Apart from Christ, asa nkwaje ni baabia nti ye mu aten nanso ye yi aten eno nti na etimi ka ni dwam said they was onyi Yesu ni no onim kwa. Yes, you can straight onim kwa. Hallelujah, praise the Lord. Nana ya ready anopa ye Awurade ewo de maye o kan sembi na me yam hye the whole Bible no me busa question bi bone be pa na ne ye eye ntentem manipa na eye simple ene mo mom nsamba mo ai sa wonderful ene Awurade o mu kro mu nim dada ye change topic you know. Hallelujah, praise the Lord. The fastest sin bone te se chana fo ene atro. Yes, munyini ntentem te se chana fo umu dos te se chana fo wo nipam atro. Na nyankopon asem ne da ho saa no enye emfie dodo ene edi hunu mu dabi enye suku dodo na edi hunu mu na ye de wa ma ne ho kwan ene Awurade soso ye dey o kire no. Yes, abusiafo sesia ya yegina hayi sesia yegina hayi bibia Awurade pese si wiase betimi asi se Yesu ka se onim da obesane aba na nye no kure onim Awurade nim. 2 onimia migina me ka say number of days are aka am the be free this earth entra. Yes, entra da sade na me de beko. Hallelujah, praise the Lord. na yesua Yesu na humobro na doye ne fache ne do so obeye woho so yoba ene the 8th chapter Katonia said Jesus Christ did not lie on earth. Jesus Christ did not lie on earth. Tiyewie sa enwoma no ofana okan wie ne besi the chapters of Jesus na won kwa wankasa na ubehu. Yes, If you say ade bia behu wo video nim anansa nwoma nim no e wo say yehu bi wo hefa wabra bom. Ti say yehu bia question mark ho. There's a question mark ho. Jesus betena wiase boni mu wantwa toro da. Yes, Not single day. Yes, when chatro da. Tina me catcho say, Chrysosum no. Enya Amos ni ehwa ni sua no. dabi 2 enya sofo wa ni ehwa ni sua no. dabi 3 enya Makeo ni ehwa ni sua no. Enya John Wesley ni ehwa ni sua no. The whole Bible no kra da ho no, including Peter nomne wona waka from Genesis to Revelation. Yanhwe obi ansua apart from who? Jesus Christ. Can be apart from who? Jesus Christ. Jesus. My God. Enti ebra yesa kisosoma sofo waka asem bi kire na ye ntiase oka kire se he aya munya se mo bompa se mo pe Elijah adom. Yes. Jeremiah adom no anu na mamu se papa no okọ animu. Yes, Yesu akyerosem na abeduru mpempeso ne behu se yes asem na oka na ye nokre na ye perfect. Mame ka asem nkyerɛ leaders aba Bible mu nyina from adibom fitiase besi ne besi Yesu so obia ni wabefa no Bible mu a unya question mark won ho. yes. 2 unwa tro nanum Pia diatro. Did you make a difference? I was trusting Yesu ni nipa akanyina ho na yesa asem na make. Yes, Obia oba ye bia na apam dada no kra de se ka se ya twa to ne acheke atoa enti so obi ye nyamsom ni no ka kire o se Abraham twa atoa odibem o ka kire o se Isaac twa atoa enti untimi ntana se wa abra untwa atoa odibem omunyi na di atoa besi tire twan titi asema Yesu ka kire won se wona odi manim swale tumni ka ko tire ho to aso
Also to aso. Mudi animu. 1 2 3 4. Ano ma yede. Omadi wanim. Omo mudi manim ko ye nyina. Eyawifo. Omo yede ayi. Awifo. Awifo. Ni adutwafo. Ani adutafo. Not single person. Yes. Wanyi ba kukura mfirim. Wanyi ba kukura mfirim. Yes. Nipa nan no mudi manim ko ye nyina. Obi atwatro. Ti de opa nkwa. Oshe Adam siana obenya na onya. Hello. Hi. Bible si ohunfo nkwa na so Oninkwa. Mi busamo. Elia ede ade na Jezebel ma ne yeye. O ma ni dwane kotai. Oye hufo. Ana ade e mani pe twatoro pa ne fopem ye gina so ye de ba ade ye. Ohun. Okay. Esuro ene fere. They all lie. Omunyina twatoro. Yes. Na preaching na erade dem na me so dem man one word for better say simple. Okay. Samuka ya da was a time ebra ye teach about never trust on man no. Jesus did not trust on man on this earth. Yes, I'm fan 120 person. Once I make asem bi kire o. I say no me baby an ko heaven. Meboa. Yes. Na Jesus sunim say Bible say do no 20 person adane de bayi. Women. Enti so ji Peter asem ni di awadane no me ana so onane. Wadane sembo ho. The same as atrona me beka ho asem akere no. Yes. Asechere ewo ho. Abraham etwa atoro. Isaac etwa atoro. Jacob etwa atoro. Ejanuma busuaku dumienu ni nyina ka bo mu twa atoro. Koka kire wo mu papa se. Enipa mo amunim sa maton no mo so mo se ayedai. Wo bi atenare. Abo be yedai. Atenare. Look at this. Turo kakra kasa yi. Twa atoro. Omuyemu anhye wo mo. Enti so bi ko busa question say adenti na Abraham ka ase ne nua ba ka che ne ba kon say eyampa otwa atoro gitum ene ne nkotwe ho eje no kura otwa atoro. Hallelujah. Praise the Lord. Sanya bere na akọ na beka sa mebubo mu nyina so maako atera wa beduru ba bia yeduru ya ubehu atoro wo toro semu atoro dudu mu diye hwe Samuel ya nya no wasama nka da bi enso so hu nto ya dai utwa atoro. Yes. So hu nti wo kwa kwasa David nso ase da bi me ba be ba afode utwa atoro usuru ehunti onimsa short so obesra David a obekunu jaja time do won kwaje bia onimsa onye hufo. Yes. Tu onsuro wuo pa. Amen and amen. Amen. Yam fan to from ne nhwe ye nwumam ya wadiem ya fiem ya nsolim ya difrem ya fibam ya nantiem. Check a number of times you did diatro. To so papa. Hello. Hi. And you can choose to study Elijah. You are right. But on no ordinary na ebe chere ba bia wo wie ye obe dey. Boko akuduru. Ti wona wo yi sa obedi Muhammad achi obi a otimi wade nipa wo chen almost 25 years. Who do yet? Just imagine. Udinati Abusafo, I'm telling you, hell is real. Yes. And yet dream, and young comedy, and yet story, and yet rare. That is a hell. Now the whole Bible, obey me escape with the lifestyle of Jesus. Or escape hell. Nobody. Yes. Because obibaka chiro say e hardly say obetimi atena asase we so. Obetimi atena asase we so. Na wa brabo no watimi aye pe. Yeso no masam onya de ayi pe. Every say na ejo ho so ne ye pe. Hwan mu no ka chira wo mo. Yania
adia entumi bia na Yesu ka ho asem wo se entumi ma se wona waji won no entumi ma se wona wanya ehan pen Yes. entumi ma se wona waka osoro atade ahwe Pen. na se enke ebetumi a wona wayi wato nko beda na kire se entumi nya da Esi. entumi nsi enti so aka tire se ubetumi aye pa na ebetumi ana entumi Ebetimi. Sembo ma Jesus. Yesu anu asem bia o se entumi no o kirem Nokre. okato ho de o se entumi nsi bia no okato ho pa de ebetumi bia so o kan se ba yedai ebetumi enti so ka sa entumi masa mi amenya han pen metumi asa dane a na se entumi nsi no okato ho so se entumi masa wona wayi wato wo no obonefo no be sa be fa wo mo na se wona yayi wato wo so obonefo ni ntumi mfa wo no wie no ka kire wo se munya pe efisa me ye pa na so obetimi aye pa na ntumi nya pe Obeti aye pe. Powerful. ubetimi aye pe Nokre. obusafo I'm telling you the truth in the scriptures and I make kire wo no say yankwanti ana ahwehwe Yesu akiri kwan a ene wana mo ntuo ne guso yetu ko no sister ene wana mo ntuo ne yetu no hello Hi. ene wana mo ntuo na yetu no na me ma quotation ba akopɛ o kyerosem mu Bible say John chapter 8 verse number 44 no Na modie. me be kyerɛ wasɛm ni mu me be kyerɛ wo sa quotation ni mu Adamu wo hu di nti a Yesu wantwa toro no Okay. aja kan ko John chapter 8 verse 44. John 8:44 Modie maja mu fini mu no obonsam. mu de Maja mu fini mu. muja asɛm na ɔkan na wɔsɛn kɛkyi Yesu bono because ati free 30 ni ba na Israel for nane na pere so wɔn so wɔn agya ne Abraham Yes. ɛna ɔno ma bɛka saa sɛ ɛnyɛ wɔn agya ne Abraham na wɔn agya ne hwan Satan ɛgya me ne wo kasa sɛ me papa ɛne sɔfo wu ana so si daabi o papa ni Beneza me fa nkɔ court me do bɛkɔ sɛ kɔ kyerɛ me baabi a Em papa ni Ebenezer no. Okire. me papa ni Beneza kɔ kyerɛ obetimi asiw Yes. nti ɛda na me ka kyerɛ sɛ me papa ni Abraham na wo se yɛ papa ni Satan yɛn nyinaa so anim sɛ Satan wɔyɛ deɛ bonsam Yes. ti Yesu bo Israel father pa I was saying yɛ charging for that owie no sɛ asɛm na me ka ne me kyerɛm me kyerɛm akyerɛ me firi sɛ ɔkɔtɔn ho deɛ yi Anoma. ɔkɔtɔn ho deɛ yi Anoma. anwoma enti nantwie wu nantwie ɛna adoe wo deɛ yi adoe True. akokɔ ɛda nkosua so a ɔwo akokɔ Yes. enti sɛ me papa ne Abraham deɛ a ɔwɔ sɛ nka me Abraham nnwuma Nokre pa. afei ti asɛm a ɔka kyerɛ wɔn Na modie. mo deɛ Maja mu fini mu no obonsam. mogya mo firi ne mu ne hwan Satan Na moja na kono de na pesa moyo. na mogya no kɔ no deɛ Na pesa moyo. ɛna mopɛ sɛ moyɛ Ono ye wudifo fifiti ase. wɔno na yɛ wudifoɔ firi mfitiaseɛ Na onya nokre so. na onyina deɛ Nokre so. ne platform a ogyina so no onyina nokorɛ so Efise. ɛfiri sɛ Nokre ni nimu. adeɛ a yɛfrɛ ne sɛ ɛnokorɛ Ebi ni nimu. kitikiti sɛ ebi ni hwan mu Satan mu. Satan mu So aka tro sema. na sɛ wɔka atorɔ sɛm a Efono ni mu no. ɛfiri ne mu na wɔka Efise. ɛfiri sɛ Oya trofo. wɔyɛ Otrofo. me wo nipa bi yɛ na ɔma so lɛ na ɔpɛ yi ɔma atwa toro bia ɔyɛ atorofoɔ Ne atroja. ɛne atoro nyinaa deɛ ɛgya full stop let us work it enti mebusa mo sɛ Yesu baayɛ no asase so yɛnim sɛ Yesu yɛ God enti wo deɛ sɛ bɔne bi a wowiase bia kɔa no ɔnyɛ bia na sɛ Yesu twa atoro baako paa ka Yesu ne papa akɔyɛ hwan Bonsam. Hey. sɛ just one day mpɔnkɔ yɛ mistake etwa atoro one pɛ ka Nyankopɔn ba bɛyɛ Satan ma Satan akɔyɛ deɛ yi God never. that is the secret nkyɛn Yesu ntwa toro da a wɔ se sɛ ampa sɛ ɔso pɛ sɛ ɔyɛ ne ba deɛ a ɛna this is the format the church
one bet me raise up in the hand. Say, I am a son of Jesus. Say, yes, you can't throw one. Say, yes, you Jupiter, no more same day, and what done no me. Kochatura, Kwabe say time back. It I didn't make Cheramono, and now grow a radio. Dabi, sure. And I'm not quite so. Ah. He said, yes, you can't throw one pair. Can the mission the bus as you now done it? Okay. Peter, I'm not going to leave for. Omunya Israel for. Yes. Abraham for. Yes, we got almost so much. I'm not going to crown us and no credit. Peter had thrown Kaya. Oh. Peter, no, yes, on Nante. Nante. It didn't show us on Nimida. Nimno. Ah. You no. To that time, no Peter, your wager. Bonsam. My God. Just one in Nante. The international in Nante. Oh. Tell me. Abushafo eno me de to nyim de be ye dwe tim obi ena daw entu fo se ye wo etro konkron ye wo etro ye twadinya ahoto na practice bi on sama twena akwa practice bi na Yesu de onam oba onam kwam osisu a oba yani ayeso yaboabo yeso ye hia no mo obi advice wo mo obi nkrokro mo obi ntufu obi nhyɛw dene na ye hallelujah, praise the Lord. tidientia Yesu antwa toro no se ko twa toro ba ko pɛ ka Satan ko ye naja Satan so ntimi nye naja da fise na kora no possible enti ye format da ho me de manu be sisi a abusuafo me kan ro de so no kran kire me na da da the people me na da yanko First Peter chapter 2 verse number 21 ti asema wo be kan First Peter chapter 2 verse number 21 Yesu hweso dia ba hweso enhweso na ye no bodi frɛ mo wo cha Abraham so a wunya nkwa no kra wo cha David a wunya nkwa wo cha Philip unya nkwa ucha Isaiah unya nkwa ucha Jeremiah unya nkwa wase wan Yesu Jesus powerful man only Jesus yanko na ye no bodi frɛ mo jemu no bodi afrɛ me efise Kristo so wura mane ma mo efrise bra Kristo be hu amane ma me ne eja mo hweso ti asem ye obehu amane ma me ne wo yes eja ye de ba de hweso semuni na mo eti ebi ni de hin semuni manamo no achi ono na wa anya bone so obi fa kwan we so na kopie ba bi adwon so na ofa so aso baka kopie hin bebe ha ti Yesu o hin o soro o hin so ti se medina na mo acha hin na baka kopie heaven wa powerful tayan hwaso sai yenyi na mo ati ono na wa anya bone wono na wa anya de bone da na so wa hunu na da na num hello ba wonum ade na wonum ketrema ana de ai esen ti asem ni ketrema ne sen Mr. Charles be ye no de ne ba asoli wo ba na num a wo be hu de ai ketrema wo be hu sen dabi esen nim katiko man no what I say esen nim ento ase wono na ye hu ne de ai na da e wona num e wona hifa na num Yahu bi wona num one kura say yahu bi wo Yesu onum da yahu bi wona num na da wona num how many times na da Awurade it also how many times na da wo ho also how many times na da won wo twa ho sia yahu bi wona num da Yesu onum asamba no ka tro se mu a onye ye bosa ba no say ya wo ani so Muntake okata esuafo ne say me kominya munyanka me kwa me mo chigira foforo bi aba wo ba ya na wa ama vai no kwafo no kwafo ni Jesus awasa yembo no no obeye yehu na da ba ko pesei o wonanum me wona ne nansa me sa asole wo sole ana wa sole ha powerful man
asano wakacha bi tam say wana waja won kra efie yire abusua be di mati no daati won saba ya dai Ebeka. na benya in double ene bi tam ehin no mu wo Omo dide. ehin no mu wo Omo so. waye ya na wanye Waye. Di kura na sa dida. Kokonkon so. won say the dadaf umu din to heaven. Yes. Wachi umu ka ampa so waye na dani na num oni atoro na num Ebi. hwe sada kini sakina abegina agu ebere ba sa ya ba beti wo mo akwakoku wo mo no Bible say Daniel ko sada kini sakina abegina agu chanko ka tena on se menuanom asama abene ohina manyasafo abefrem se mebra metre da yase na kwa me ko no se mentumi antra sa ibi kume te se de kwa kokum so timunya empire bo mame munta di mame pray for me na se eyiya Bible so okoi ko bo mpae sada ko so ko bo bi ma no munyina bo mpae omko do ohine nim no oko ohine da ye ni nyina tere no ebesi fom jam afa Nebukadnezar solif na ekonya so o ka se me hu se ye wonyame bi wo ho na sa nyame no aya tanya ni sada gina be guru ko onu ko na ye nyame be da ye ba som no My God. fi se nyame a abia eni ho otimi hunu ma som da no otimi akande ye munyame na ye papa Bible say for Daniel say kwa ko promote no Daniel do ohina nim na se o kan say nana anyame nko o ya ye nipa enan anyame nko a minia no wem so bompa ya maame enti sa wo promote no ma position dia ene minia Shadrach Meshach na Abednego kai on. My God. Powerful. Kai wo so subi. Yes. Wo ye da dafo wo timo den Papa. ubi bia no we say Yesu ubi bia no wo ye deceiver wo kan asem no yam hyew ama ye pon say ye tro na wo kan die. Look at you. Look at you. Jehu na da I want a num. Na da Jehu na num ebinim ha Nigeria mu bia mo nyima youth for no enhwe. Okay. Heaven is far. Yes. For those who tell lies. Heaven is far. For those who tell lies. In terms of preaching, we are soft not ya me too. Vain glowing to men can't say any one fan yenny. Okay. It's a lie. And I didn't cast up one walk like him. We'll try to be same. And can some more who need to Nanya wa can say the really show some day or be sending message and say you are them. Say abaya bi catch abrante bi catch abaya bi so man na on the you obe sachera on the we so ampanipa na sachera into a twen okra ma urade na so ontwen kwasa kwasi we musami bi nambo sabsa e musami bi anya wa can say obetimi abu urade don't pretend to help the Lord em urade asem bi e be firi wonum aba no so bebu hu atan. Yes. Enti Satan site sampum fam urade enki kansem bia enim emfa me wuram na mfa huntu ni paso. Yes. Na nsole nko ti se de wade amaye. Every lie is a lie. By God Jesus. I'm not working for Zion. Yes. And I'm not working for myself. I'm working for my salvation. Me am jina American. I'm part of it. Yes. Timi shama akwan ye free say me hu say eben me na jano so am ma hu say the city here. How painful it is. Nipa be suwa ya no kan tumu da. Esuru suwa ensi na foforo ba. O kama ensi na foforo ba because of one lie. Every say o say sawate ya na say ya nso ya te wo hefa asase so no ti say Kristo Yesu Yankopon ba ne ba ya ne ne ba da say and was say a sin in the number then I see one bonto ne ma e was say bonto adwene e fa ne bonto no adwene ni nanum and a sin ni nanum adwene bonto no ti se di watema wonum se bonto e be say to say woni di ai sin ai ti ya da na bonto awo sin yes on free bonto no. Hello. Hi. Jehu bi wonanum abusafo. Mini ano me kan wade so no kra kire wo.
Say yes, yeah, follow Christ steps. Na ya de sana. Eni man se nya abotire yi ni makoma ko bie mu se kire no hu. Se nya abotire fa no one by one. Fa na si ya, ye say na Yesu tie, say na Yesu kan no. Enye ise se obenya ho. Okra. Enye ise sa. Se benya abotire aka na makoma akwatero. Enti obi a wo twatoro, et said we contribute to credit. That day na what's the sa obey set. What's the sound of nationality? Unna so nye mo so babiem wakoda ni say time ba. The very down be state a throw one. Ti from pulpit ko sin solema yen na a part of it. Me gina hay me preach me kan sem bi be sem. Na ye me amadwene e wosa me ka tom say ma adwene. Enti Paul say we ya me kan enye awurade na ye dey. Me akasa. Kanokre. Kama yen hunu say wa na wo ka. Mo amu chatoro say awurade. Chatoro say awurade. Ba ma baako e ma tan mu nyina mo say mo awurade si mu kunu no. Pia native flowers. See God a confusing God. There be. And on wait me a baby a Martin, you know, any amount who said Bama Baku Yamukunu. Tisabaya say, a grown would be here. And that's what can send me a said that found where they are. I'm telling you. Obaka say be a grow and a woody. Any word was here who any tro. One a noom. She will be Peter noom. You will be what do a noom. Yes. Andrews are noom. Yeah. But you know me, you will be. You will be woman in a noom. But Jesus, you who lies back. Powerful man. Not single one. Single one. You who will use woman. To Asoko. Was say, ono na oye no. Wano na odidi na tem. Wa na wanye bie. Urono man. Ye didi Yesu atem. Apoa ne kwasia ne hompo ne nyina didi na tem. Enso Bible say wanye dey. Wanye bie. Wa ni di ni pana tem bi. Ehunu amane. Enti ha Bible no okasa oye panyin to otirem. Obeso otire wo say ebia be ye wo say Yesu condition no wo mu no. Na ye good enti o every right o timi ka no kra nko ha. What you say? Okay. And obeso otire wo say de wo namu no ofamu chensan so yes say wotimi ye dey. Enti Bible say di no kure kosi dey. Owom powerful. Because I say bia Yesu de wa mehuna man say de ohu ye nti senka ye ono ne time ko wato no betwa chew ene obobo so tere no ye di na tem so wanye bi aboa ne kwasea ye di na tem so Yesu ani di atem ni bi ohuna amane Yesu be huna amane na wa huna nanso wa huna because o tumi ye bete no ayi twa na ye twa obi aso osomu e de aso ne sa atwia ho ti die na ka Yesu wontimi nye merciful Jesus. Say tura se ni pato e de tete ya no Dawson so obe sole so na awurade atimi ehira no watimi anya nkwa no ofali Amos afare Richard afare asole panyini afare ni o tene nchento ote so ko bonsam dem yi wo fu wo kwasia sami ni panti me o fare me mi hu awa brade no so awurade nim e die tira ko bonsam dem ya ba bu wo tani mu papa ya ba bu wo tani mu ya mfa ho nchew sa heaven slice no abusuan ba ko papa no firi ne so ekosi ni maso omu nyina omu fa pem ye tro to dike omu twatro enso papa ne ba for the all right to asole dem enso ye trofo omu ye morning devotion na de mesua firi sa movie ni mu no say omu be ye morning devotion a omu nim so omu worship awurade enso na Satan appear what chasem ni yo na Satan appear because fa pem no omu gina so no enye ne kura fa pem to omu sole omu bompa ya omu fira sole ba omu so omu nsa eda nyame ase ade bi e wo say Christopher ye bi omu ye ba omonum atro enti time a omu papa ne di kan wu ye no aya bobo ne nguma nyina kire no nsa di sam ne ka ye other books and yes. A book there one book of life and there other books ya bobo other books ni mu nguma nyina no ye perfect ba ye ba enkwa nguma ni mu no
na ya state wo mu say enye Yesu ba no oh na chance identity na nya ne ba no atro nyina eja ne bonsam enti hwan ba no kwande ne nsagu ni ti chance wo bobina oh ansana ne ma aka akire no omu nyina ko make confession de wo ko adwuma o this etro set ne ko ye de wo ko twa etro ko ware ye ba bi omu ye ni nyina ko rase make confession erode bi wo mu ani no mu so omu fa pem mu gina so no eye nua mfiamfia bi tibru omu make confession na ade ni idwiri omu make confession ni idwiri yes omu make confession ni idwiri my God sister I'm telling you yanum ayemu ma papa tro aye yanum ma yene ya mantam ayemu ma ya be pon wo kuro ho asole dem akora wo betwa to betwa untimi fancy Awurade yes to asoma me o say ono na oye no wanye bie se didi na tam so wani dibi ohuna amane ne ohuna amane so wani obi ya they said you bought tenten ne nsa no dey dai what they said you bought tenten what they said you bought tenten ne nsa ono na so yempane won huna mu kodua so ono an wo so ade yempane e won huna mu kodua so he paid the debt he did not own I own the debt I could not pay I needed someone to wash my sins away. Oh, now I can a brand new song, amazing grace. Lord Jesus paid the debt that I could never pay. Oh, I own the debt I did not pay. Was a mina medeka, but my intimate anya day. Entia. Oh. Me ya obi se o metua ka ne mame sister enti wo pese o tira me say wo kwaso adi atoro ma Yesu ka wo twa na yakwa ni ya sachira I needed someone to wash my sins away now I can sing a brand new song amazing grace what is a prayer that I could never pay. Oh. Soa yem bone de kwa asenua ne so won honam mu e woni honam mu se ye wama ne bone a se ye wama ne bone a yenta se matene ye wama ne bone a yenta se matene ye wama ne bone a yenta se matene adentina wo te ho matro oh last biaze ki ade bi manije ni etikem maame bi ba ho abehwehwe na mka chense maame no ba obepem oba ka se wo na aye sofo no ho ana ze ka chense da bi sofo me kasa me twatro me bom nsem maame won se eye wa ka be ka se o fele sofo hu nti o be ye sofo by force what else am I make no sister I'm telling you was ye hu bi wonanum oh ye hu bi wonanum enti sa wo betwa wo yam hye won hwe atinimo deni nya twumti komo sikan ketenkete amode titi fie nti mo de kobo nsam jim sika na odi aduane ma wankasa wo dibi no medibi no wo ka te wo kuru sanya wo de akobo obosia wo yipa bonefo sa de wenti wo kobo nsam jim sister unno okra se sika ni ya wo dia komo 20 cities wo ka te okra ne basayo se sika no ko tifiri obi ho eno dia aduane no dibi wa wo yafunu mo medibi wo twatoro at 20 cities akobun sometimes because of side dia ne what did you know sister untimi nsere rade da my God untimi nsere rade because what do 20 cities a chair rade what do 20 cities a chair yamu ma what do 20 cities a chair wuku out do 20 cities a chair wangasa ho untimi nsere rade
Christopher ma tro komo sikanti twitwa tro no pawia na numre nyame dia so wonim say ye dia won ko fani ba bia sa wonya wadwe so pe ha bia ko ha wonya wadwe black man catch them say sofo sika ya bunsam ti say wadwe say de ogigi furu kuro na adi be yi ya do it ya wadwe say odada obia krepa eni be ma ne nda mum pray romance na mum ra yanim cancer na musa meka kire say onso ne nsada ebedu wanim cheda kingdom come unless you go back and confess. Yes. Emfiri wanim da. My God. Unye nyame ba. Nokre. Dia siseni patu e de tete han. Siseni patu e de tete han. Aye hiri dwamu no. Ombeo. O sole na wonfa nya hwe na wo obi a ono de won kan fi da. Onfa oba da. Ena omu sole no. Yes. Nikoto dwanko to bada. Ena omu sole no. Trumpet no mu ba apra na ne soko cha pie firi mu ba. Yes. Trumpet fu enya no de yede. Na wa wo bompo ho asa afi. We enya no de yede. Fanya hwe. We enko heaven enka ho. Drums we on fanya hwe o woniema eye papa te we. E so ne koto na no pa na enyumre. To sole na wo sole wonum asa afi no. Mo mta hwan na asode otwintwi ne se a oho kasa gu so obetina ho atie enka ne tuba ko watinto uduro ntamo wonum bon tumpai bon so bon Pro. ye timi begina puppet e twatro. Yes. Twatro pa nim sase me kenya ne kura ha me every time satiro ade ye amade bi sa me ni obi kasa no twatro na me yamahye me o piti no Asante example na e trope na me yamahye me dem so ade de ye me no me hu se o kan ya na me yamahye me o kan ya na de anya no kura bia na me yamahye me nipa mbebire sada putu ehu tu nipa so. Yes. Twatro puppet ni nyina shall give an account. Osuru fie na ye kono eturo ni ho. Nokre. Satan babia ni ho. Conference ne babia mabi. Animpefu atia. So de atoro na tonum na u westi weneji. Obregu weneji na u westi. Blessings bi anim ene nko obi aso anim. Yasum ni yete. Nko obi anim. Mitira me tiatia mu. Say atoro ayame ma he me kan ma wa be fa na wa fa ba me yamu mfa so. Nokre pa. I'm telling you. Niama e koso e kire say Yesu nya ne enyo na wo ye. Adam me be kire wo ha. Esa foundation ye lay ansa na ye twa atoro ni nyina munim. Yes. Ni nyina obi na ote dem obeka kire me say ama bra bi kura Asante example say ni nua bi kwa abrichire ko twa atoro say traffic light ohun bi da edi he e tro bebire a wo beka no enipa ni so no eye papa edi ahotoba. Yes. Ubenya asumdue basa odwene na ahoto ho a da bi ube bon sa no Okrepa sa odwene na ahoto ho a da bi ube bon sa ube su atwele wo se e ka so bi tware ne se a wonwan wo se esu se ka nya se no obi na akɔhye ba bia ɔwe ne se onko no awe ne katere manyina sa na bible kan so be twele wo se. Yes. That day na ye late. Ye nso mfire obi ye mpachaw. Esu bia be su wiase bia aye late. Emfa so onim. Ti Paul kasa wase na ne adombre. Yes. Ebra metie ne maboa ene ne wa adombre ne nkwaje da. Yes. Enti say enipa hu nti obekoso di atora biko. Yes. Biko be di akosi da bay. Revelation chapter 14 verse number 1. Midemanusi. Revelation chapter 40 verse number 1. Odefon ne manfo ni je. Ani je. Dabi yebedi. Dabi. Dabi yebedi. Dabi.
nyame na dwuma obre wo mo dabi ye bedi dabi sister anya say ye hunehu a ona sa obere be ye kwa enye kwa da o se wan na mimi nti kra na kra fi ne nsa nka wan ko wase na mi hu na hye na edoma ni tira Zion bepɔ so edoma ni tira hifa Zion bepɔ so edoma ni tira hifa Zion bepɔ so o tira Zion bepɔ so na empem ho aduana na ye watwo ni din na empem ho aduana na ye watwo ni won din na jadi won ma so ne ka ne ho ani din ni won mo ma so no ani na jaye na e ka ne ho na meti ni bi firi soro te se nso bebree ne na meti ni bi a efiri soro e te se nsuo bebree ne enipa be na wa asase so anene e te se nsuo bebree ha me ni te se nsuo bebree ne dabi enti usuro me e chen de ne te se nsuo bebree ne apra na akese ne ni apra na ebupom my god sagrada ejita keken wakasa te se de nsuo huru fa so na agrada ejitwam sa na ne voice tie enti time of Moses Israel for person what ne no Bible so mu ko be pon Awurade ka Moses ade ne si ye omu nyina dwane omu antimi antie voice no empese beti Awurade ne woni ne nkasa maye wasi ye mpese ne ye bede enti woni ne nkasa maye ne te se aprana ani nsu bebiri wuru fa so etetina tumi wom ne nipa kura be de owiase mimi hu eja sese mi hu ade e be ye mi hu mi dia mi nya nigiye me da mi nya nigiye o da wana se wada che udidi a ase wan su abeyale sese wan kasa de na wo ye o se be wan manti kwa no kunu nai wani kura anyi hu biem sese ade na aka on se na wo pake ka na faafom wo twi ka na tena sasa abre sister die ne be ye oh Lord have mercy amen ne te sensu bebre ne ni apra na ebubom ene ko na eni a metin ze sankubofo wo bo won sankodwonto eni a metin ya ne te se sankubofo a wo bo won sankodwonto sankunu mu todom na otodwonfo bi na otonu fufuro bi anwane atefo ma anan ne mpanimfo nanim na obela ntimi ansu adwom no na nyum no mu to no muntie o wose obi ntimi ansua se empem aduana sa pepepe na ye wodin bi yawo ye de amawa obi anim yes sa wonyum an so obi ntimi ntubi muntie asem ni yo yes sa wo kasa bi a eye osoro kasa Satan anya dai ente a obi ntimi nka bi. Do you know that you are a special person? Obi ntimi anto nyum ni bi na ye dai wo se no bi ntimi ansu adwom no na obi ntimi ansua se empem aduana na ya wato nan a wato ne flas asase so no nko wato wa free eva asase so no nko ko amansan maka verse 4 yenum ni wona wan fa ma ngo hu yenum ni nipa wan fa ma ngo hu fi o man fa de ema enwo hu fi kami o man fa de ema enwo hu fi ema enwo hu fi na wo ye mabunu hello hi enu ntina Yesu ba gini dia waso ma ye abode de foforo o sa ba ye virgin o be ye new person wana wan fa ma enwo hu fi da na wo ye babunu o ye virgin and then just imagine obi wale Bible mu no 187 years yes and so just imagine 13 years etina me say 11 years ni nyina omumfo mumra no ko na 13 years utiminyem and some obeka no mamu me nyeso me Sunday school ntratna ho no munkosai dabi mumfo mumra God bless you ya babu ankra no ye ne ye ka hu bi ye jankra na ma TV ye jankra na ma phone ye jankra na ma school wo do manabro yes o man who do mabro e ba solid time a the open e beba unim so obebu hu akonta yes enti fie ona wo no o man ni gi school hu chan sole
we saw muso munye homework in shiade a matter why na say anadu watimi atwa basi ni maso mun kosua Bible da oh wa so aye bi da pejansa awurade ni nipa nim sama tia basi ni maso mun kosua Bible how many times ana quotation aya dem am ko bisa wo mu ofie se na mu sua de yi how many times am mo ye homework Dawson tin kura na bro so nim se school ya asase so braba ube bu kura na ho akonta be bu mu ho akonta munya bida uko Sunday school Bible kura ni nibi eyo no kura omu nibi aso ko tiro mu di 2 million eto books kan ho edi ni ko school no pa bia awomu na wo kire no wo di akura na bro books ahodo di akura na bro ti 12 years no breaking the virgin so nim emba ya ti en create ye so ka said one fa be madam ho benya be trepe so be bere o ma me mu nim dakra so ma fa be madam you don't care mo mfa nkra na ho obia to ma aram no mo ne nam kra ne timi hwe TV ana papa no ma me ada no oti mo TV ho ene mo TV ni mo yipo no wo so na nkra ne hye fu ekuta wo ba wonye hwehwe so da de wo fon ne so dɔne ne kasa ɛdɛ na Levi yɛ so ma ne Yusufon onkwa na wonye sika nyankwa di nkra na bro no mbebo udi wo bonsam dem bebo udi wo bonsam dem efisa wo se kire na kwa won fa so onya won furu enti de obeye no e de ode kire no you don't care what do what to ma 10 times e chen wo ma wo so le kura wo hu so wo ma so le mpo na akọ tito na akọ kwa abrepọ jansen wo ma bi one ne ba no to cassette o si abrosan emu niema cha odam omko no awu ne ba ne sa age ne maame abrosan sa aka ne de ho on so omko no so dam no awu ento de ayero ho printuma ne ja o man mu nsai yo ombetene asa aba so tade de sesan nkura etire abobo wo mo enkomo ani wo mu di niema e man nkura ne hye kwani nyina sai me pretty was solid them na class 5 papa na che me tena say me wura mfida Matthew chapter 24 verse 40 me first quotation me the pretty baptist are solid them na ya solid them panimfo ti me ne afem of ketwa class 5 na me start preach are solid them yakoba bia there was a time kai na me nim pabompo na me tell na me de kwaso o ma me de asota rubber bom homa so ne hwene de kwasole me na no boy me ma me the same thing me ntimi nyomboni aye da e da ye ntimi amon pa ko ono ko atimi sole tena se bom pa esa no osu no oboni mani nyina di obo obi adi no oboni nuamoma di ka ho laziness aduane ne na ntoko hunu na nim nti o mana hia tamidi adi du kuna tem o ma hia tamidi adi du yira tem shame on you yes o ma hia tine hwamu ana so betimi aso ne mansa how many times kana no mudi nkomo timi present say me buy we virgin or babunu me buy we babunu me ne ko ma babunu awade yes sir bi oye ne babunu de ne ma wado so oye ne ye yes na do amfana ma wade so oye onu so ye yeah when betimi aso ne bansa atesfa ba akura no wono amfa ma nwu hu fi da several times am papa temi tena se no tumefo me bra mpanimfo ene maame no so yiro ho uyese ya uyese abese nti yiro ho ko wanim ubetimi enye se bi da enye no how many times na ade sane mani tu manefo ti nwaman yan kra ne buro no ifrahofo no so wana wan fa manwu ho fi da yes omu ye babu no omu ye virgin once I over satra wo po bi wo ye virgin awalen wo pebi so wo pebi unim ebia na ekine be rade de wo be mani pakesie bi na aware hwede wa ye ho wo boase wo gunipa nanim ase samitia me be wale obi na wote ya wote babete so ha na so ne watwempena wo hwe nanim a sofo yire wo ne na twempena pe na hwe nanim wo za wo be si utirase yes wo gu ho anim ase wona wan fa mamu ho fi wan fa nsam mu ho fi atro
enwu ho fi asɔre dɛm ayɛkɔ no ɛyɛ awurade asɛm sɛ yɛbɛsɛ sɛ kristo nti ne yɛba ɛyɛ school. Yes. Krepa. Ti yɛma no munya time ma nkoraa no mususu mpio mu ti nhyɛ school mu nyɛ ɔde wakɔ university a wabɔ dam. No so ho. Yɛ ɔde wakɔ university a wotwitwerɛ. No so ho bi. Ɛne de wɔn sikra so adam da awurade nsɛm nhyira mɛ nipa yɛ ɔde. Wiase deɛ nyina wɔnyɛ. My God. Woman nsɛm yɛ mɛ awurade. Mu pia nkora ne ti ɛhyɛ school mu pia mu ti hyɛ school mu nkora ne nim Yesu wɔ fie hɔ. Wo papa ni da bi atwi wɔ mu ntɛntɛm na de wɔ mu kɔ. Game bo. Need time for Bible. Wade be buya ten. Ho na afa extra teacher. Kristo ni be na tia wafa extra teacher. Ama ne ba obekire mu Bible nko apedansa. Wa extra teacher. Dark word mess or say why na ti dem always catch dark word mess. Munimu no. Billions of money or say send the Bible school na ne kwaje free ni nsa. Sika be na dark ka so ma ne ba ko school country be ono kwa bote ko free. And so upon the value salvation to the sense I was saying, send the Bible school by no be mu matene Gramani cheneba makaranta na wankwa ya boot it yaw. Yes. No krepa. Ya boot it yaw. Ebu ya mu aduane ni. Asudo atia no. Mo pewiase ahoto. So oban ba be MP, regional minister, doctor. Na nim sa wa wiye. Anu na hia mo. Na nim ba bia kwa na wakwa akobere. Don't know. Me go school me the first free class once madam ba ko first class no akwa me kwete say wa obro onu kwa na timbe tu me enti senka ye kase obi enko school a kami nyai ko na me mon. Yes. And so bra ye see Jesus no oh ye ten ho ba ko samta say why ni say ni power unsua ade da. Yes. That's chapter 4 verse 13. There is no history. Yes. I used to do any sangumani. The great man. Timon chake. What first teacher ama abano. What cheda na di ofie. Say extra teacher bi ma eka wo school mu. And some say school fees. And so burning baby a Genesis she. Oh. O ka say wade no ho be chew. Baby. Enye we no ka say emesua o. Enye we. O say yen se ne ba no. Nti wo kasa no usu wo se mu kasa is for me na me sha ne ho ba ya na nyame na me sha ne ho ba ye obi na soma no ma me ba ye na mde oba be yi wiase nti se munim se me gimi dia maka dia ya kire mo pa mo mfa ene dwaman se me nkura ne ka no ono na koneri oso ka bi busakuru ye se nkura no mu gye mo fon ani me gu so miniskirt ahodo ade wo mu uche bi be da kura ne nche kafate te obana eda bese na tade esi nia no se ma me nhyɛ obemu awro ansa na wahye ne foforo so we dey ene mema adane ma tupu na yese ma ni nya ahye ne jimi skin ni ade a ano fia se pension eno na mo so mema no mo se esua ani autofista hey atwende kire ena mo sua tibeda na wo ba no e dia papa ade papa be pa na wo ba no timi hwehwe afu papa bia ni ho wa check dia ade papa o dia dance dia ade papa na ba no timi hwehwe afu udi wo maame atamo nanim udi wo papa atamo nanim ti dia na kwa ni hwehwe afu ho utimi ya ma kwa nka oh usan kura be bra no wo maame kwa no osu ompesa ne kra mpesa eja yam fancy okay wona wan fa mangu ohun fin yes na o ye dai o se de ye no wato wona free nipa mu aye wa makan ama onyankopon ya to free nipa mu aye wa mayan ma hwan onyankopon ni adwama no ko yes wa se na wa hunu atro bi wo wananum hey wa se dai wa hunu atro wananum obi anka bi wa anya dai wa hunu atro na woni dem ana se wo so bi se wanum ntu be dai oh na fipie ube jina he fipie ayi na mejana ayi na mejre ena ye de ayi na mejna na mi ni jina bia wonanim sameda so ti atro semi mua na mi ni jina bia wonanim na semi tani to motama awu na ya pa
Utina no pami kayo. Sauba woro me bonia. Na menya dankwa wo weni. Jesus moja it wash out lies. Awohora toro. Was a sound microphone here who dey. Atro wonanum. Wow kai udi adanse atro mpa wo twa me. Wo me preacher him animu yam ase wo. When hu atro wonanum. When hu atro wonanum. Na woni dem. Na woni yen. Edem. Lord have mercy. My God. Enti me be preachi na wiye me papa akoye Satan. Oh never. Me be gina ha to nwom na papa ye Satan. Oh adamane parliament. Igila wa ye koyi Satan ma bibiri. Jesus. Satan ma bibiri. Satan ma bibiri. Moja obi to ma na tro nyina pie ko e de na de wa to ma no pa ewie na nyum na de da so se wonum Jesus have mercy. Baby beba senkafuo nikase mi bio. Jesus suni suo wiane anopa. Oh because ni wo ni ya ye kwa. True. Ni wo ni ya ye kwa. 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 Bunko toto baby a obia. Oh Jesus. Serade. I'm guilty of your word. Jesus. Jesus. My God. Jesus. Ewa de say nro me di tro de a na me nya wo ba wo. Sa no pe me di tro de ro de me nya wo ba. Ne nshira nka say akonya da so wo ho ma me. Akonya da so wo ho ma me ne moja ne da so ye adwuma. Ewa de ntimi di atora akosi da bai. Enipa uhu eni mo nyam hu no be me ditura akosi da bai. Mejo ni atwa eboja no ahoro me bonia na menya dankwa wonani. Oh mejo ni atwa eboja no ahoro me bonia na menya dankwa. Jesus. Ye hu atoro wonenum. Odi wo gwama nachi na o ye babunu wamfa wo amama e wade buwa me na mamfa me ho amatro buwa me na mamfa me ho ama hantan ni twe eni brani miniminim Jesus obi ba mu anu ya body fufuro eden na dem da so wo me ho eden na etwa da so wo me ho abofra ya wo me foforo eden na kotwa da me ho efiri he yehu bida yenti bi mpani nsam da Ewade ma yinyamu chari mu chafa. Jesus, have mercy on us, Lord. True. So I can't true semwa. If you don't know, if it's a papa subai na tinimu,
ne papa yɛ toro nti ne mma nyinaa yɛ atorɔ. Awurade nye Satan ne bɔɔ me na makɔyɛ n'agya. Awurade, I'm tired of being a father of Satan. I'm tired of being a father of devil.